Sister ya ye frɛ wo mama ba wakondoma ntɔkwa ako yi. Ma titi udi ne won sema. Enra na meto me bo hwe video. Wo se enkransa man hena ye den. Agenda na hwan hyehyɛ ma hwan ne fa nkosi hi. Sister. Sema ameso a. Enkransa kuro no die na onim fa ho. Eni ewuni ma me ka kire enkransa kuro no. Eye kuro dadda bi titi kuro dadda bi. Enyini chen do ma na obɔ ne bra. Enkransa kuro no eye titi kuro chen do ma enyini chen do ma atete akanfo. Emma ne chen do ma na ebɔ ne bra. Eho enye wamianu. Eho enye wamanafo. Eho enye wamfie na eho enye amasu na ho akodane akontani. Na afridoma mu amadoma atosini. Onu nso ye kuro dada bi a wanyini chen doma a obɔ ne bra. Wo se ye daada hwan ene ewuni ma mesan so aka kire o se nkransa man hini ba bedi ade no na nke ye di huni suro eto no so na emom anya adwuma afa wo se de ena ne mo hyehye ni na audio se ba ye audio so no matie ni nyina eye nse ne na doma hene epese oye ne se enka abrufo ni nyina anya ba ko wahu se ombe ya ba ko nso eni no omuhia okonfo bi te se obiri konfo no abeye ne oye ye ni bia ma bibi esi ente sa enye possible da tie ne emeka no ne na doma hene pese oye no obese nga abrufo ni nyina ya ba ko na ko wado mo ano ene ne na adua na piesie adua na de na ko wada no onu ne tumidie na o hyehye o e ma mo me ye nka nsem wate na nka wo hye chese oda abunufo nyina no ensoso no ye wonkonwa esoso sene doma bebre wo bono ho enkonwa bebre na wo bono ho esoso fen doma akonwa enti se mi so obi ye bono champem na ofiri tachiman na mi so obi ye bono champem na ofiri wanchi na ne ho ye mesere se kuro wanchi na sua na doma so kura na akonwa e wo wanchi na so chen doma munti asem na America no akonwa wo tachiman eso chen doma eti enye possible da se na doma hene eba be da abunufo nyina no eti se wo hene bi enim na bakosem na ne na doma hene no eye no omfo aso agitum enye possible enye ye se de bebia wo de wani iko no bebia nipa wo de wani ko so ye nkransa man hene ye da hwan ne fa hene kosi hene da na de wuni mama mre ni mama ne eni mabakosem ko fie ka ho ko ne kokosua wa bakosem ansa ba betena se abeka nkransa asem enye doma atipen ne nkransa enye doma atipen ene nkransa nkransa yekuro dada bi a esi mu ache na obo ne bra ka wanu tum na kuro no emo ne bra mu ntena sinsua mamre nsua amane nti mu betena se na makeka ne moka bia se nkransa man hene eba na obesoma sante bechi asante a ensesa hwio eno ema ne ndane asanteni asema ameka no wonte akanfo dodo na te se nkransa kuro edi enade na emom nkransa akonwa ebegina ne na aso no sante hene ene ne nkransa man hema ewoye enti yemfa ne se wo papa kurom wudi ade eyeye wo maami kurom wudi ade eyeye akama mu ye nie ejade na emom wo papa ye ohene de obehoahoa wado asoso so enti se wo na baabia na wote ohene yere a nkransa man hema oye ohene yere oye sante hene yere o ware no ne wowoye amamre mu enti nkransa man hene wonyira ayo onim ne awoye pa nese ene sante hene what asem na America na se uni mama mre nti asem we for one mo entina se mo nkransa din bo be bia entina se ye won konye e wo bono esoso chen doma enfa hu ne ahimfie kakraka wasi enfa hu ne ne wasie ne waye udin a waje amamre mu akonye eso chen wo no na eso chen bibi enu abeya atimi asesa no enti nkransa de susu ko wani si nkransa so na wo ye enkosi aga na enkosi hwe na enye hwe
Asema meka no watemase. Adan na mo mpa asumdue sa. Adan na mo mpa asumdue sa. Mama ye mu bia ye fi ya ne ye hu ne ye nya ye ho. Otan ne yawo atimu munti. Edi asa na wo kan. Wo se ya daada no. Aya fa wonsa benkum kire wo papa fie, wate? Aya fa wonsa benkum e kire wo papa fie. Me mfa me nsa benkum kire me papa fie. Enti wo so wo nsa benkum be kire wo papa fie se wala. Se wo nsa benkum be kire wo papa fie se wala. Edi asam na wuni mama mre ni mama ne na ade yaw na kasa yi ukon hu tintin se de me de yi kasa aden sister. Nkransa eya titi kuro bi a enyini chen do ma e na ebo ne breja no no mo ne bra wate. Ana na nkransa ma hini bedi ade se nche ya na hu ni so ya akra ohu ana hu ni so onim hwe eni owu ni ma obi ebedi ade ya de ne tena se ne aka na bakosem ne aka akire no ne aka ya kire na mamre ne amane ti ne ye kire ni bi na oye no ne ja a wo no ene sante hene amamre kwa so fefefe enti wo kọ no wo sere ne so mfa na taade ne mpaboa papa wasoma me de a eni o ntima nka betutu aguso o chawo wa ho fama no fama me na me mfa nko no de ma no na nkransa mai hene oni asantefo so nkransa fo ya abonfo no di abonfo so ono on to santi on o che se on twe santi hena no wo fom da biara da santi hini ni ho a woni ho wate nkransa enya doma o na ntimi nya doma ene enfri doma mu so ma doma ento chima o ti asema me kan ja dede no kokosua de kosua wa bakosem wa mamre ne wa mane ansa na wa ba be kasa ena ne na doma hene hwehwe no so enya possible da abonofo entimi ntena se abra nkonwa bi a wo bono soso chen no enfa ho ni dibre enfa the National House of Chiefs nsensem na Ebono House of Chiefs nsensem eno ne ma ne kwan e ma ne nso mmura konwa bi so eno ne ma ne kwan ma ne nso nchen akonwa bi eso chen no so e wonya akontani mu nkransa nya akontani mu enye wa mia no nya wa mfie enya masu na freedom amu amadoma atochima ka wanu tum ne tena sidin wate TV and that was share my subscribe video no we are not share my saying na hwe bi yakọ comment section na chawa jasumde na botra kwas maka cho say haye so be kwasam Ghana mambre ade fa chief chances ehun komo ne edi ni hase amahina mo nkomo ene edi ni hase nti ba hensam ene ne ma fa hensam ho di ha 2 days if ahimam ka chonti me nyime mfi muda me da mu sonko me da mu jenu me na me ka no kura me na me ka me se di akọ hu di akọ hwehwe ene ye be ka ho ase ye mo esire enka bibia enka ba mu ni asundue ene ye hwehwe asante obunu mfante nyina ye baako ahensam esori a ahensam timi manipa ene youth no ebi mu sore e kasetia na ye de hana ye won me se ye nyina perepepa yo ani asumdue ba ni akai ni ehuru se ahemfo chiye bi gu ededa bi achi ti so ohene bi yese ni e be ka ho asama eno kire se obetimi aba platform yase ma be ka se tie da bi na se adwenkyere no akire wadwoboko na de asumdue aba Ghana yini tintin ne nyina yete ha me se ahensam antokwa sori a anu ode che bibia no tina ahemam ka che 2 days TV ya fa to ye ho so se ade ka hensam ho ade fa mamra ni abakosem ho ade ma Ghana ya hensam ni ya mamra kwa akire no eno ho da ro ni bebo na de asumdue ene kro ye aba yenu ba no wakasa onuadofo no waka wanchi asem aka ne sem kranza asem kakra nkranza asem kakra ese na anu a yehu se na nabafo a otoso na nkranza mahene ya na na ase tutuma no kosi na nan a na ye hoho a youth na ye mo fese na ase tutu ya ade a ebi mbeka agency ye no ene na menua bai eka ho asem na me de se me medical ka cho dada se ye kobrumam ho a obia ede ne ho obia titini kuro so obi nshi obi ase obi nti obi so ewo ho obi de ne ho ya manhene ene ye ka mene se nkranza manhene akunya no ebe doma abeto no ase meme maka aka doma ebeto nkranza se wanchi ena se doma ebe ameto na wanchi ne swa ena se doma betime control no kwanso wanchi kura nso se wo de ne ho manhene wanchi kunya anyiri chain na doma manhene kunya wanchi kunya anyiri cha doma kunya
Ebumem ho na yete no obia de ne ho de ne man hene obia hwe de kuro so obia hwe obia se eno na enua ba eka ho asem me kama ne eguso ayeka me se ha no education still ne be ma bi mu bi because agogo anafo ne kuta wo mu no muntimi fa nsua de a ewo sa ye mo mu hu say yes gogo no ne abakwasam ye betoy ukogogo a wo behu ade atwam dadada ukogogo still na maintain wo ho enye ne betena ha aka de wom anase de enim ne de acho da bi de mom ne pepe ya no nokora no ane yaka ne ha sei ne nyina nya bi de atu ekojojo ye nua bayin sem o kana nse na baba domafo ne bi beso jedede na nabafo na wo deserve o chance wo deserve na kunya no so chese enkranze kunya de eso no bi ne be ka achewo eso abumem ho no ukwa enkunya no ebi de asusu che bi se ne bi ka so ntimi fa suma kunya anase suma hinkro enkompe doma hinkro da me che wati ase doma aye enwo nanim che suma hwe doma hinkro na doma hinkrom hwe efititire kosia apoye unhu fi hom hwe mu ko tale hwe de waye de kuro ntimi fa suma ensusu hwe na himfi a wote hwe na himfi a wote enye asem ketwa ntimi fa suma ensusu no saasu na wo ba woni ma ntimi fa doma embesusu nyane omu nyina ya Paramount Chiefs but ebi kunya susu chen bi ebi betu bi lanza mi medika kan enai agenda na yana na setutu na yebo odi akasem kaka ade wo ye no enkransa agenda ena mi wo voice note ena voice note wo ho ena ye TB ho na TB mi nua eya momma ye hu se abakwasam ya abakwasam amamre ya amamre ade ebeto ye na duane wa meto no wo ma me jaso no wuchi no enkransa entimi engosho obiase wo ho ena nkransa hini bi no baba betime da na chi diama na ase tutu da because na ji kro ni si ho ena ade na nando ma hene ye nyina de kaka kire mu so person nyina nka buru ne buru aburu mu nyina ayi adwene po mu de se buru champion no ye nyina ye nka mom na asudwe ma so buru entokwa be de makabo entimi ena nando ma hene person okrie me buru ni nyina no ya buru hene eno so entimi maso sa eno so entimi e maso sa na me nua ba ye ka ho aseme o eno ne betena se ne ye ka ho ne di ho nkoma ai ne nipa bi dwene se asante dabi asante your mind asante your dom asante de no ho tete one time is was a president of obetwa region mka me papa because region na ama nkrofo bi dwene se aha wo ha region wenti na ama we aba no na nkranza hina wadi bia so manhye fikesiem enye na nabafo nko na de nkranza akunya akomanhye o eya ade wo ho amasom dada ewo ho abakwasam yentimi nka bibi nsisi nkranza eso chen doma nkranza ebeso la kunya so chen wanchi atebubu hene kunya wontimi mfa doma hene akunya compare atebubu hene wontimi mfa doma hene akunya compare atebubu hene ankunya no obia ye Paramount Chief dia nsusu ebi mu baja bi ebi mu dia susu ebi mu dia peja enne man dance no na man ye soronko but eba de mu nyina ye Paramount Chiefs eba mu nyina ye Paramount Chiefs wanchi wadene ho wo hwe de kuro so wo hwe ne man so wanchi de ne ho ya de Paramount Chief wanchi hini timi nka se watena se wafo na kunya so kwhye na nando ma hena ya do na ensi adwurum hene ensi omunyina obi ade no ho eti sa agenda na makroti na muhu se voice note bi babonten na voice note no kire se na tu for the agenda woje nkranza japade so woje nkranza asase ne ye ne dia asase eye ne dia na nabafu kura ntimi ka se wotwene da bi na nabafu bedi akunya se tie ansem ekwoso a na nabafu bedi akunya e na omo hyase se omo create confusion omo da dwepo bi tu ne tirim na nka ne no yakase na nabafu akase me di akunya no wiambe koka bro champion ho me nkoma nhia da enyeye
ɔno kwa kunya no kwa ka bɛbɔ no mpanifo tie kunya no ka bɛbɔ no na ne bafo behu amamna ne amane ampa so wɔde ne ho bɔ manhyia obesu akyɛ manhyia a wɔde ɔhyɛ manhyia sɛ ɔyɛ manhyia prince no na henni ayɛ fɛ papa na henni ayɛ akono papa na henni animonyam bam papa eti sankron sɛ yuto ni agye sɛ na na abana ba so ayɛ sa na tie ɛna voice note na na tumfo ɛna na tumfo de plan bi asɛ ɛna na wɔ plan bi dia ɛna dɔm ahenkuro ɛka ne sɛ asase no wɔ ba abɛgye suma wɔ ba abɛgye ɛne ne sɛ no na wɔ pa dia ɛne na wɔ so hu. He's a great man. He's a mysterious man. Why ye yasase so nyame. Na se tutu abebio. Obi no betimi de ne ho. Ana so betimi atwe no abofom da. Obi ani ho. Na wo grodi ahwe na henni bebe start free. Ebesie. Wontimi. Etisa ne ma na mo plan na mo plot ni nyina. Just by the way. Mo ma yensua bakwasam ni ye. Enkranza amakwasam niema na da ho no mum yensua ne ye ne yensua doma anasa nipa na wokasama no no ono so bakwasam ye anu na babo anu na ba wo wotoba anu na kyerɛ sɛ yɛ ko challenge yo wo wotoba ne yɛsi ato aba na sante toba na bro toba na nya sem didie enye kasa twitwire enye dabi mum yenhu sɛ na na ase tutu enye ohini bia wo ga na ha no nyom nyina tipanu no wo kyehene Wachehne waya kasia pa. Wachehne waya kasia pa. But wachehne kunya enu na ase tutu abebio. Wachehne na kunya enu na ase tutu abebio. Ya na ama omo suro makunya so pa. Omo to hene se hene. But omo kunya omo nya kingdom, omo nya kings, omo ni kingdom. Omo kunya enu na ase tutu abebio. Etu wa hene we beda wo de nabofo hene we beda wa proto atia no. Mama yensua bakwasem ni anya bia ka chinchirima aye to this TV na nda do subscribe video no wi na sha mama sanya na hwe bi akokoma se hia na wa cha wadwa sumdwe na bote ko ka sa ha yesua bakwasem Ghana mama chieftaincy info komo ne din ase to ko to video so na bo se na be the video tuma obenya bi ahwe de bi oda ye ode hye papa bro fo nya mabru hima mai mam ka cha mai hima fefe asanduma de hye buna ahafo de hye abakwasem ho hia me amamre ho hia me ye hemfo ne amahema mo hia me ye pankabo mu enu wodo enya ntitimu wo de hye me no be hye de bia e wo to this TV so makwa